obi biara why na dwen say what the basa ntiman buru manmu Ghana manmu hade busambo kwaku ene nsuo to a yiri firi ho enne wo hwe me a asa me diskan he nsam enne na mebebo na atenase tai kwabena bosomfo me na mebbo akwechia konfo atenase yo nana adaroma ewie ido nana no me ba ha no mu a adaroma mo sefa bi wo ha no ye te ye di asototo fom no ese se bi eburu eya bosom akwetia otumfo tete ho bosom eda ho mfie pi ni nene bosomfo ipuma kwa mu asebe wanya nipa wo betena na na ma be na nanom bibia edi ye te ne ese ne nyansapo de sebe amamra ne amane ho dwuma ne edi tinana adaroma ye ba ya ye peso ma ye sebe ensem kakra fa ana kweti abosomfo ho ena na edwumade potia ekoso adaroma eburu ye say atituo no ne mbetoi me ya kola me ba ye ne je say sumai abesi dada na nanu mo nsama ya ka kire me mpayin se me ka kire mbo nse nye obia ne ko frɛ ko tu suma no ono na e ba ye ne kwa ya e wo mi bi nkum si ase oba betra wo na edum bi si wo ase na obehwe na tete wo no anda sebe ni agi abosumu bi no e gogo otufu amane se ya ko hunu ni na oma ne tuma kwapo ebehwe ti tete anse ye no ne se wo sebe wono awade ne ho ene waba ti sasuma no a tete ye ene wono a komfare ne komfo e wo kuro bi wo ye nkira ofiri ya bia na kwafro kwa noma ye fran komfo duro a ena obe komno wo do akomne kan wo ni kuro mu ho no ye kwa noma wo ena one na wiwa musa no bepie no ena paifo efe kire hu se suma na waba ne komfo akofa iti sa ai nananmo ebinuma komo me ni fredi bato nananmo a wono makomo na wo mukuko ye eja na se school ba yenti na da ho na say ni betra ko se afari ni pa be mi nsa ya na antra ya na atiwo mani so ko pim say na abaya we ya they say over transit you no buy no offer wo come first in the friend of food we are offer ni ko bo to for mania of really call entity e wo nchira and say ene ana nchira baby a really call entity e bobo na transit ani domo a wo ba ba tu amobi yo nana adaroma obi be bisa se eye adaroma bosom akweti a enani ntie sia hai one nkyira e wo twa kan bia na na obi be bisa se na ade na nkyira mom ne de ne kontete ani se de ne kron ye di kan ma ai konfo bi e fran konfota wono ne di kan a tama aye abaya ni found first one ni pa ko frɛ no ya ko pim se otufo kan se ye pa ni ko tete wo nkyira yo Matias na just wadaroma wa wura sante hene na wadaroma o kyerɛ sɛ ye fa ni ko bia sei na emmoa enam se na bia ba ko na o se bɔ na tenase yo na wadaroma eye na na ya sesei suma ya fanu wadaroma wo de be no no wanya mi busheni oye proba na chesana na sie sa na wo kan de wadaroma na ye betimi akasa akuetia on sada na fie bim na obi opebi otimi ko fa ne ba na pepepe every saudi ngam yeti asese ko fa obi okwa anwoma pen na chese sebe on de honhom on nam
ɔwaawa no awaa no wɔde wabɛtena ne nkyɛn pɛpɛɛpɛ ɛsɛ deɛ saa agye sɛ seesei deɛ ɛbɛfa ne sɛ sɛbe ɛnkate akyɛ no ahina kuromu a mu kuromu ɛna afa nipa nti sɛbe ɛberɛ dodoɔ no to atwa saa deɛ saa na ɔka pɛpɛɛpɛ ɛna sɛ yɛhwɛ mu nso a sɛbe wei deɛ sɛbe eburu abaayɛ a nti sɛ nananom ɔma ne nkwa ne mfie di a na kyɛ sɛ obɛtumi asom akyɛ ama mo koraa mo ho adwo mo ne da biara wɔ berɛ no kɔba no dɛ firi yɛ so na wadaroma na awura bɛyɛ a sumanya fa ne mfie no bɛyɛ sɛn ɛno mmom deɛ mentumi kyerɛ gye sɛ n'abusuafoɔ ankasa ɛna ɛbɛtumi akyerɛ na ɔkɔ sɛnɛ skul ɛna ɛkɔfare no skul hɔ no ɛna ɔnam fam a baeɛ Aduman senior high school na suman ne kwa wa ne de ne bae ti se de school no wo de aba wie ya na ko wie ya no what ti bi efa we ka ho mani na de konfo na say oye konfo dura no de na ye me nana akofa ye free kwa ngoma e betena kuruma me nana odi kan kom bosom no me nana pa eno konfo dura na tese mitie ni ya sebe onana ekwam bosom no na enam so ene na mama beka ye ba krom ha ano adaroma menya udin ni udi breka kra iframe oponchichiku nana oponchichiku twede nkoso yene ya tese na ne kan bosom ye ba kosem de amfie pi ni enye na asem o enukre ache na mesre bi sa no pa mokoye amane bi bosom no wona tena ase ya na obia o ne ekoso na na bebre na kwaye da hachi ni kwaye no yen twamu bibia efra kwaye ne se ano tintima kwaye kweti akwaye nana eya na bosom no dodo na mpempi no ya na bi ye nsuo ebi ye nnua ebi ye abotan ano adaro ma kweti ya oye de ya mesre mi bisa won de me plan say we tano we sumaya wonu abisi onye nsuo nti na chese oye busumtano aje so si ya wam sa wadaroma twede die yi eja abosom de nananom de mpempi o mo si we ni panyini we ni sei ana betimi aka bi afa ho se twede akweti yi se bi ni dibre wonu mom de just wonu ananam nti woni obi ache dibre bia wonu ananam ne kwa se mi na mi kokutu ya ebi ana makotu afiri yewure ho ane sa na ka se ne we ene yeketo na we ye wonu an bi si nti o de shu bi ase aje so ya abode ti nyankopon ni twedi amponko a ni pepe se ne ho kan anantie na konfo ahodo se na mo hwo manim ene bebre se de o mu abakra yenim dodo no anana eba ne se ya sebe ohene be na sebe busumi ba isi ne so ayekobɔ hwan so na akosi yewura sante hene so aye anantahene bafo anantahene wono no hwɛ busumsuma utufo wodi akobɔ baafo sumankwa so wono sumai na odane sumankwa hene na ne wodi ne ho report bɛkɔ utufo ide anantahene tinaje se mitini ya baafo anantahene ne baafo sumankwa hene se yebedi busum ne ho dwumade isi omo na so ansa na akuduru yewura sante hene ne pepe anana cha busum otumfo bre mpom ana bosom no wo yesuma na wonye brepo ye ni suma de ma me bisa sanse mpempi ya na atanofo no yes otumfo se bibro ne tano ne bre mpom de ne kɔɔko sei oh wadi tituo no ne ko de wodi asante akobia ati ebrunana edo adaroma nananom yense wo mere ti ebeja na dwumedi di aka to aso eda asepa mediane nana bedi akota no te kwa brabo somfo wanchi nchira aiwo bono ahafo buru region ana sabi ya sumashante yewura no otumfo nyamekese
ya da roma yewura baafo alanta hene ne kura ya fra no twede wo asantimam ne bosuma ya fra no akwatia ne konfo wuye mfie oha ani aduasa eni na bosum ne fa konfo no na ya fra no afieska na bra bosum fa konfo na ne baaye no o de ne bra agya kwabana awo wanchinchira awo ye abosum hene na bede ne bra no wozi da bi konfo yi wa kwa bapen anti yemubu nsamanfo a mpanfo omodi kan be kom bosum na omoko nto mubu ya agya kwamna se na agya kwamna se ne se konfo ya yefre no afieska he oni afieska yefre no konfo duruwa wa kwasana be duru yen na omodene baaye no ya tete na kom fiemienu konfemiensa afi na yi na kom enne wohwe me a asa me diska he nsam enne na mebebo na tenase tai kwabana bosomfo me na mebbo akwetia konfo atenase ne bosom akasa onimasa onimbibiara ne bosom hye onkom na wantia okaso bewu yo kyena opa gina kinje obewu na ni na se ne ya ba beduru ba tenase enti se muhunu kwaye kese mu a bosom no kwaye asuo a yegina musesia ye frɛ no amankwatia kofi asuboye amankwa kye asuboye na se amankwa bia wo na kyere nti se amansan a yewo Ghana mam asantemam brumam ba biara ekosi wiase awie nyina da na se wiase man nyina da se mo hwe me a mene te kwamna bosomfo wanchinchira mene akomfo hene te kwamna ya abosom hene nti ne komfo me ya komfo hene wo nkyira enti ne yebebo na transe o peba o pa kwantuo wadwuma sei bebi da so e haw ana de so bi so na wontimi nso ya o ba twede akwetia ho a obeya ma o ba na se sabi bosom no hwe na se obeka bibi a kyerɛw na se emmoawa obeka se bra ne nua agya te kwabena ho ewo wanchinchira woro beduru aka se agya te kwabena na wusi wanchi na ka se opete kwamena kurom a obi ya be kyerɛ ye kurom ho no abosom no dɔso sabi asantema ma abosom no dɔso na yewura asante hene ne bosom egu nkyira no enya bosom ketewa me so na meda ni nyina no a mehwɛ omu nyina ndi se na hunu ye kwayim ha na megina ha ma yewura opemso nyame kese na si baafo alanta hene so dimu hu ha na zamane no ana enkyira hene baafo adokwa abo nkyira hene baafo adokwa abo wona na enam no so ma baafo alanta hene e ma ne dihie be pie on nkyira nti kasa entimi nya no wo mu baafo se mama odin am sere wadaroma fa kyem ya piafo nti wadaroma nti ukonfo a sebe na mso na be pie nkyira no unya nuru ha de nanso amamra edi nkan no ye hwe ase aye ama ni monyama ba ama otumfo nyame kese wafa ne ntoma pa afira ama bia so asanteman bonoman wiase afa na nyina da nti se muhu ya na sese na tie no nti konfo afia na afira na afie sky oni afie sky friend konfo durowa ndumada roma sene tie no na se be sha mamra na ase e be sha mamra na ase enti na de me gina ha umbehu ze me na me ya mamre no ba efiri ochene kode umbehu bibiara na ye konfo durowa ene na mamre enam se onye bi da nti na me be ya kyere no na wahu na kwan nyina da na onso ato aso nti me da wase amankwa kyere asuboye wadaroma ene gina ha gina ma eja eno anasa eja akwetia ene ne manu ninu ya ntima yegina ha takom na bosomfo ena me kasai ene yatete akwetia konfo akoma wie na amamre ne amane kwan so no bosom biada oni nsuo enenam oni dupono nenam oni ahonhom nenam ahom bebire nenam na ye ka na yenuan masofo
etimi gina waka say duma kuma bo ade no obo honhombo ne kogu nsuom obo honhombo ne ekogu mepom obo honhombo ne ekogu nnuam na me gina hayi makoma kwa animu me ko me na misua makoma kwa animu na me bisa say sofo be na entena ko nwa so a ye yemfa dua na aye ye de dua na aye enti se yankopon bo honhom na obo honhombo ne kogu nnuam a sofo wote honhombo ne sofo wo se wo kopa ade ehu ahwe nti wo kona nte be poso wo kopa bronsam ahwe meboa wo se bronsam ye de si nyankopon sa no adwuma nti nyame wo so se bronsam honbone na honbone de wo kopa hwe eto so biem wo si asuo nyankopon bo no man bo honbone kogu nsuom sofo be na enu nsuo sofo bia nu nsuo nti menu ma sofo mena mitumofo yenyina ya akomhye fo na mmom wo ka mesremada mo yema ya dwene no enkwa akiri yenwene enkwa akiri kakra minnim atem yenni ho atem na mesrem no se yema ya dwene nkwa akiri se duma kuma bo ade no ade bia nu odi kan bo ba ya enye obono ma nyina bo nipa bedi akiri o se nipa medi so hene na sofo menu ma sofo menu yan kramofo menu yan kamo bo mu asema mo sanse me de menu kramofo nyina ba akon ya akiri wi no bi enti na me konfo ya matena komu eduso ya akiri wi a onso be bi efe ede na ne mpesa me ka kire mo se ye kan sema ye kan ye yaso betie ni ye na aya adepa me ye kan ye ebebu ayefo na mo ye sofo na sa wo se nyankopon bo honbone kogu nua na mepomu di a man tan ko nua so men fa dan nua mo dan so ma no men nampa so de madaruma mitumufo mintumu shebre madaruma me kana ya mo fa enye so na makazati a mo fa me bonne nche me ya piafo suyo amankwa tene suboye madaruma ne konfo druwa oye akuetia konfo la tena akoma wie entine ye betwa na kokko amawo na twa ne dwan amawo sene be ya munyina mba nka mumu ama akuetia mfie wo ha ne aduasa sabi watena dama na wonfa konfo ne konfo no wuye no wakwasen aba nti wadaruma wakokoni wadaruma enu so do enti obegina wawa tu sanse kotofufuro una obegina ahebunum una den besie sebe ya sabi yefo bia nya nya no na ka yefo a sabi nya yefo ne sabi nipa ne nam hoyo yefo ne bayifo bonusam enye yankopon bonusam nya bosom bonusam ne bayifo srawo akra ne nkwaso abusuaman nyina nkwaso ba falanta hene nkwaso onto yewura otumfo nyame kese ne nkwaso apiafo ne be musuo asan bia mpanguma na piafo enam eto ewura ba fo adokwa abo a oye nkyira hene na daruma onso ne nkwaso apiafo ne be hawo ne ama ne be musuo bia na mpanguma na piafo sabi mpanfo se utumpampem a na watukuru na sabi ni we nipa na masase so na so nim bosom de a ana so mpe bosom asem de a na wa yira o sabi ena nanom a edin kan no omo na omunim bible na omunim bible na omunim bosom na omunim bible ntine megina ma yena nanom a wadi kan ko gina konfa no chi anamu na etwa akokoi e de amasuo amankwa atene asuboye wadaruma amankwa kire asuboye wadaruma wakokoni apiafo sere wa henwa afi sabre na sabi ukwaye yato wo afa ho na ya hye wanimonyam ne be ha ho ne amane bia paguma ya piafo bosomfo ma be gina me ya de nso me nkwa so me ne me yire ne me made me dom nyina dom aye do mba e o mu nyina nkwa so ne obi ahwe bia ma ne sanka piafo wadaruma obi opa wo opa kwantuo opa bibiara o be tomo ne mu a wadaruma munyina wawatu munya haban no mano wadaruma ne twa udwan ama fa konfodruwa akwa komititi awie
esro nkwatenten esro animunyam esro nhira ede ma no abusuaman nyina da baafo alantahene yewura opemso nyamekese wadaroma so nkwanso apiafo mahu say konkwaso aso mensa ama twedwa no ene me darse kan he nsam ne efiri na ekọ obia wo musuo anazo obia wo bibia konfo ne begina wo aye ama animunyam aba wadaroma ye wie ni si a na brafo mabu no kom sanse bosom kire no obeku a obu kom ansa aha enti ewura a wode ahwenu wa ato yeso a wo hwe odaroma ye hwedwan na wie efidwa na wie enti ya wie wa hai ebesen atoa so yebekọ asone kese so ekwakoye ho so de ama ni monyam aba di ne mesren se ne medical kan no mikasa ti obi a on fa ncheme na honhom ebewura ni pa ne ope na ode ne ye ndi enuanum asofo enuanum nkamofo yenuanum akonfo ye nyina enfa ntu ye hofo na enfa nhira ye ho na enfa nhye ho ni munyam na nyina yenuanum akonfo nyina konfo na che na mu nkomhya wo hye ye to ho na akoma badi munyam no yenye manu munyam mra so yesrem ada yesrem obu yesrem opiafo yesrem ahenwa yo nyankopon tuere mponkwa me e kire won san e ma won san asezi nyamfo bejensa asuo busummansa sanse wuyi suru ya asase asuo pu na wo bejensa no akweti abejensa amankwa atene asuboye amankwa kire asuboye bejensa abusunuasa mo santimam mo burman mu mo ba biara mu nyina mo bejensa no wadaroma yede efre wan ye efre won se konfo no chi animunyam wo hye ma santimane burman ne wiasa fa na nyina no na ejina mo na ye to aso ne ndi konfo no chi sama bejensa o wadaroma o do ma ya hia ma ya ni mu aseda ma ha obi anto ye ma ya reboni bi ankan ne be ha wo ne amane ebe musuo ebe ya baramane no mo panguma ya fiafo sanse ankantete no na eni police wo ya brante kwa anaso wo ye nipa na onya asema de kwa ahemfie ne se woro ho na ya woro ho na ya twa wachi ma ne de kwasibro yin bia ba se freni police na police nso amanka enye sanse na wudie ne dozo ti police bae no so eye ti madaruma imagine san no mo Ghana aban ho ban maye yewura otekoko so opemso nyamekese mo no ho ban ba falanta hene mo no ho ban ba fo atokọ abo mo no ho ban ba fo sumankwa hene mo no ho ban me konfo akonfo hina mejina na bedi akota no mo me ho ban me ne me nkura ne me yere ne me ma konfo durowa sabi na okoma kweti ammo nso no ho ban abusuama ni nyina mo obi ho ban sabi yen kase futuo nhye o yen kase futuo nhye na futuo so hyede a edi ne dwo obi biara sabi wonye wonpe mani yiye wonpe asanteman yiye wonpe berman yiye na wonpe twede man yiye ndie akwetia ene ensi ukwan nipakro yi ni firi wo me monika piao mira ya wie wo wonro obeme wo wonro enro ae wo wonro obeme wo wonro wo wonro ono ya de ye no wo wonro enro ae wo wonro obeme wo wonro wo wonro owusu adoto wo wonro enro wo wonro obeme wo wonro ananu no wo wonro yense moja no wo wonro enro nie wo wonro obeme wo wonro ni aya di aya hodono ni aya di aya bomuma ye ni o ni aya di aya ajadono ni o ni aya di aya bomuma ye ni o ni aya di aya hodono ni aya di aya bomuma ye ni o ni aya di aya hodono
yani ayedia bomo ye papa soja ye ko galifie papa soja papa soja ye ko galifie papa soja amwagade papa soja ye ko galifie papa soja Brusambo kwa kwe oda roma wone o ma me papa akwiti nenam oda roma amamne ne amamre kwanzo enne akwiti akonfo okone kachi mfie oha ne aduasa mereka kre ya be mfie minu mfie miensani na wafa no konfo ifren konfo duruwa na wonya me konne ifren no afieska ne ifren no konfo duruwa sanse bra boso no fa na o meden bra onua aja te kwabena ewo wanchinchira bro region no aja te kwama kan say konfo dia wakwasen bawo nti e friend konfo duruwa nti ampampan fo bubu ya ampan we hu say no kware no wadaroma wakwa akomtete awie wayi bibia awie na e bona transe nti Brusambo kwaku na wadaroma e betwa wakokɔ e de amawo ansana yananti asu aka no so e de bia de ama no na ho amemmo papa akwetia onso adini de akata akiri mpanfo say panini dware wie a na nsu asa nti wadama e ba ya ewura opemso otumfo nyame kese ba fo lanta hene ba fo adokɔ abo nkyira hene ba fo sumankwa hene twede abusu panini nana dabi ose yaw ana ta kwamna boso mfo na bedi akota no ye ne konfo duwa ana yewura otumfo wadaruma ye kan ye din kan me kan no wadaruma fa me bone cheme ewure firi asemba ako ye wa obosom a ofiri kokofu duma dade ase a ye frɛ no agyemoje a wo nkyira ne wafa konfo wadaruma wodi mutim atete na koma wie nti onzo gina ha bi nti ba ha ne ba se wani monyam ne afefede akomfo no che ye no ye beto so ahye ne ma ye ma akomfo no che ne dinka ye ma akomfo no che ne nkunim dia obedi an se afefede obeye no ye ma ne nsie ye so beto aso ye ma ne monyam aba nti ba ya Brusambo kwaku na ye be ma ne bibia di na e de sika ahye komfo duruwa ensam na onso ato amamre no so akoma se komfo no che nti ba ya Brusambo kwaku nkosu ya miensani wadaroma ochigina no mwa enna kokoo esere oburu esere opia esere wa hene wa esere nkoso ema santima esere nkoso ema Ghana ban esere nkoso ma aburuman esere nkoso ma abusuani nyina esere nkoso ma ya ugina nyina da obibia na wo pepa wa sane mre abetena ha asabi ya mamre mo obia dmanya nkoso mo obia nkwatenten mo obia skapa manfanya japade ana ontimi mie na no nkase akwetia ne konfo ba ya medi nachi na meso madwuma tumpon na ko kase akwetia ba ya ne konfo medi nachi madwuma se ya na koya ne nguase yesere nkwatenten yesere ni monyam konfo na chi woni oye na ye to aso se na ewusi nya ya tim komade ana so di yan sankyere ma skabwe ko fifiri so ben ma ye nso bi na so nyama ni monyam hye mra na de ma sabi nipa na dai ma kwasi bro yimfa na kata na dai ide gina hote se wo konfo no chi ye kuma hye woni monyam apiafo akokɔ no mra yo Brusambo kwaku wadaroma na efrewa wakokɔ ni o wadaroma udidi na sabi asudiasa didi akweti adidi amani monyam aba ne be musuo esane kwansidie be hawo abarama ne ye pagume peafo na ye kan nyina no na se sabi Brusambo kwaku ogbo nyina ho ban a Ghana ban kan ho sabi Ghana sabi ya iskapa bejina ama yenye ni monyam hye Ghana ye mpe basa obibia na wa na dwen se wode basa be basa ntiman buruman mu Ghana man mu hade Brusambo kwaku me sa wadaroma ene nsuo to a wadaroma zipa kro de esre wada yiri firi ho ma ani monyam na piavo bakon menu
Yes. Daruma. Mzamboko kwa Daruma. Mesrao sa akukọ bon a komfodrowa ne de bia waso bia kai no akukọ bon a mana disuade hunu akukọ bon a mana nantepa akukọ bon a mana nhira ma wontimfa mu asanteman ento yewura bafalanta hene ento yewura opemso nyam otumfo nyame kese ento no na ento takona bosomfo amsum tebruma mo ento yewura bafo adokwa abo ento yewura sumankwa hene mani mo nyam hyemra piafo na mmom ne be na dwen se akurai o sini kwan e wona kommude ne bunsamo kwagu ne pa akoro de fa bo obo ne tima piafo akwa de abre waje on se di akiri ni esraw ne o man nyina na maka akire no yese de gina konfo na chenam ye kom akon aparimunyam abrega na man abra santman buruman yese fa na nyina da obi biara asabi obosuma fa konfo na nya bia betete no nkira de so do konfo ba na sabi boso no kwate kwa etim frɛ boso no ba be fa okɔ fa konfo no na ne nhira na ne meka tu atu minu na konfo ne sɛ mesrɛmo konfo na chebere so ne enye sika ntina konfo no che timi ye anwanwade soronko an ne ndiri nyina ne din aka abepem sabri ntu minu na konfo mesrɛmo ye nyina ye tu ye hofo sɛ mo bia mfa kom nye sika sikasem ye mfa kom nye adwuma sɛ adwuma kuma bɔ aboso ba wiasen ye mfa no kware nye adwuma mani monyam hyemra mesrɛmo ne meka e atiem ne komfo bia fa kyeme sɛ ne meka zo antiaso de a wadaroma mfa nyina nye adwuma mani monyam ra bia ho sra na yesrɛmo onwa na kɛse kaso onwa kɛse me dibeko nye komfo do wan kwan be dware ba are enso ye wasem wasem ha dabi unjara ha bodam kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bio tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame